Na pomodin penifo ewo Asante Akyem Central ene wonu mo aye nyame so ade me kasa 2024 no mu no nya de so ba bi kwa wo yeso a ofiri mu anansa akwada no amma ho nsam kase no etwaso. Adom Kasee amane bone Isaac Amwa ene Municipal Health Director wa Asante Akyem Central Delphin Bobolovo etwetwe enkomo no wodi tu dwase ehunu se mfie bi atwa mu no na ematan kwa wo so a ebinum timishiro nkwa wo mensene nim de nenso afempero ne aduonu nan wode hyehyɛ yepa egu akwa mu nti obatan bia ankwa wo so anhwere ne nkwa na emban kakra ekɔ awoso a omohwe omonkwa batie de nyamagu kwan ma oba bia eni hɔ a okɔ awoso a ɔhwere ne nkwa na enkwala ne bi hɔ no ma awofo ne kɔwo mo a omontumi enya omomba ankofie na ya identify nyama kakra ekɔ sesa no yehu sɛ mpɔtemu ha no sɛ apemfo ne nyama a omo hye ANC anaso omo hye hospital kontem ase omo twɛn ebi onomo a wenya 6 months 7 months ansa na wakɔ eba ne saa na boa na yebetumi health workers ebetumi de aboa na ye akwala no ne maame no ho nya ahoɔden no ya na yentumi enya ne saa NH Medical Superintendent of Asante Akyem Central by Ayaresabea Lord Logo enso any Adom Kasee etwetwe enkoma o kire mu say there's a problem with the standby generator because panels be ashy due to electricity. The contractors no almost see makra but they are not clear from the port. Until electricity cut off, we have to wait until the lights come on and sun and yetimi asan. There are surges in electrical power. And my AVR a blue repairing it very, very expensive. Number one, I'm fixing road in my because part of the road leading to the hospital are there some lights any quantity.